chami ya ba kesi ye pompaya awurade asedane animonyam eye wotia timafo ene yensahene ene wasafo awurade bawo nsaso na nkunidie eye omadia ye beye oprodefo na nhyehyeye ene wagina tuo ye pompaya tɔm ye tome ewo Yesu dimo awurade ye nsa wo kasa nkunidie ye omadia etia na no pe awurade kasa ma wo ma ewo Yesu Kristo dimo ene ye pompaya amen. Aleje konsula yetinase na ye to yensa e dey pray e places and city na hallelujah. Amen. I say over sorry, yeah, he's there. Ampa anopai ose ena ofata. Ye precha udi ya udi kesi. Ya ma udi so. Ye sawa ni monyam. Adum ninti. Amen. Oh hallelujah. Kosua jina na nso ya tunyom na ya data ya ho ase nyame din animonyam. Amen. Come on. Oh nyakopo ye wa ye yebumukasa ni ewate sonia asasini na yakutu wadumaku zayata hallelujah unakufaye hallelujah uniyoradia Basumo nyami
kwana sabibi pabio sabibi pabi ebe tu mefi na ziwata apara yasiadu kwana eti wamame fuma sebida Isumu Joshugu Okavarido Wamame Fuma Sebina Motadisino Wamame Fuma Sebina Apora Isumu Joshugu Okavarido Wamame Fuma Sebina Motadisino Ayo Motadisi Motadisia Wamame Fuma Sebina Naotna Sebadisino Ayo Motadisi Naotna Sebadisia Wamame Fuma Sebina Motadisino Oba Onsama Adwomtofo na Oba Onsama won Ade asem na ye ka kire Onyankopon enhyiramo amen Ebreninti ye toa ye njumadie no so ye wo mpanimfo atitiw asofo akokudam ewa ha ye beda won adi ama obibia ehu won hallelujah Ebre ye besha sie ye osonfo Patrick Jumo ewa ha anidie mu yama yensem emano Yo osumfo Daniel Ajari Aji yama yensem mano Yo osumfo ba Mama Rites yama yensem emano Mano amen Afei yo yensofo Oliver yama yensema yensofo Oliver amen sofo tifo nso wa ha yama yensema emano yawa yensofo Assemblies of God the only one bishop Asari yama yensema no amen afei yo yensofo Jacob ewa ha yama yensema sofo Jacob amen Jacob Fosu yama yensema no yensofo Mike Asamoah so ha yama yensema ema yensofo Mike Asamoah amen afei yensofo Penny Reverend Sankara Abdullah yama yensema ema Reverend oba onsema no amen yawo yensofo Penny yadie nyina yam papa David Akosi Afo yama yensema no ba onsema sofo Penny Afo amen afei the papa for the districts you can Assemblies of God Tepa district yensofo Penny yensofo Pong yensofo asofo Tepa district nyina oya commander ye leader yem father yem bibibia yem papa Reverend Samuel Akwasi Ajenim Boatin Obansama Papa One hallelujah mama nso wa ha Mrs. Ajenim Boatin maame enche yama yensama ya maame nso hallelujah afei so yawo elipa bebre yentimi mu bo ogun nyina edin sofo amedi dwumadie ye ho chiame nso ofra me senior amaje so ofra me ata amaje so ofra me kwaku amaje so ofra me ada amaje so ofra me sifa amaje so ofra me Samoa amaje so ofra me buadu amaje so ofra me Alfred ya amaje so hallelujah amen chesema bomi din nyina ade achiro Alfred kwaku ade
Sifa Ata Boadu Asamoah Senior. Amen. About some Emma Jesus. Assemblies of God, Asafo, Ayedepa districts, and Umuye Ewujumedia Kesia etisi. Amen. Yemma me Joanna, and I am my Medakua enti, and I waha and anopain. Yada young Eddie every year, send the paper waha into me mobile omunina, the adjunct to Fono waha, Yamaku, Emma me Ewaha, and I want an abrago yame Ishlam. So, amen. Ye told you, my dear, no so, ye buy a Bible, I can kind. Ye by free and bishop. Robert can kind and Bible, no, at the Amayan. And it yam and some Emano. That's the bishop. And then your king comes. And Sana, ye by can kind and Bible. And then your king comes 7, ye be year 3, Isaiah 57. Verse number 1 and 2. Making kind of radiation. Was say what in any year now will be other and fancy na come. Or from Merema Paco, Obiara NTSC. Sebone ebebano anim na oyi tenene no efiri kro. Okọ asodwiem. Ohome wonne yeso. Wona wonante wonte yem no. Eso, hallelujah. Obon some efamano. Oya mefa otrinini ofa oni papa sadebaya obekoso aye ono erade edia erade nhira wo bebre. Amen. Afe ye beka ye mpapa yi ne ho asem abusua ene dinkan. Yebeto yensa afre abusua de obeka ye papa eho abakosem kakra e de akire yen busua abusua yeslemo abusua pani obi a wayi no se omeka ye papa ho abakosem kakra enkire yen eni die mu a ane obo wo na won brim obefri ohumi mu afi won brim na onuma adi won achi musumenson ne da etoso nsia na eye ukuada eye da asuna abusia ye remfita enam oya yedua ye wo fa se Kwadwo Kyei Baffour a dodo na afre no okromansa okanchineku ba mo wo efiri tete oduma nkoma ba ade ana wadi nipa nya edibesi nne ne ya wositie owo hwe nipa enim ansa na wafa no Kwadwo Kyei Baffour awreboa ma abusua ayesem koda na abusua biara eni ho a obetimi aboa ye free saa ohayi mu na hwan ni oboafo a obetimi asana agyewo aba nkrom biu Kwadwo ewo mu se uwo ye free mu nanso ye wa rehye mu se owo soriye ebunu okromansa abusia ema kwaso kusekusa unu anom asetaye kwesi se ye besa na sie mu piem no
Kosi sɛ asansie mu biem no yɛsrɛ sɛ Onyankopɔn ɛma wo atenaeɛ pa Agya Abraham Kukum Kwadwo abusua ɛma wo ndamrifa due ni amane ho yɛda se nyame hyira wo afei ɔbaa krani yɛma yɛ nsɛm ɛma deɛ wɔbɛka ɔbaa krani deɛ no bɔ wo nsɛm ɛfama no ɔdomfo nyame na onim deɛ ye onim deɛ ye ema anɔpɛ onim deɛ ye ma wo onim deɛ ye ma wo ɛyɛ pɛrɛ ɔdomfo nyame na onim adeɛ ye onim ɔbadako kyɛmu baako ɛkɔ no ɔse bibia wɔ ne mmerɛ awoɔ wɔ ne mmerɛ ɔwɔ wɔ ne mmerɛ ɛso wɔ ne mmerɛ sewiɛ nso wɔ ne mmerɛ mmerɛ bɛn na atumi ma na anwene saa mmerɛ yi da ɔbɛtoa no ase anɔpɛ wɔntumi nkasa ɛso ahyɛ n'akoma mu ma obie n'ano a ɔne asɛm bi a ɔreka nti watwerɛ ne nsɛm nyinaa agu saa krataa yi so sɛ menkan ɛma no kɔɔkyei mebɔre me wura mfie bebree nie nyame anam n'adom so mɔborɔ so adom yɛ ma bebree nokwasɛm sɛ yɛwɔre yɛ nyina wakyerɛ me ɔdɔ aboterɛ ne bo so nkyɛ fu ne bo ɛmfu da ne bo fuaa ne na ɔsan ɛsere na adeɛ baako yɛ mfɛ na yɛ nigye sɛ me ne me mma papa yɛ ma yɛwerɛ aho da na sɛdeɛ ɔyɛ sɛ ɔyere na ɔyɛ ma me adeɛ na ɔyɛ sɛ ɛmma ɔyɛ mama na ɔyɛ ma wɔn mo ɔkuna sɛdeɛ sɛ ɔyɛ ma ɔyere bi apa yɛ afa kame me da na ɔde ɛmma me ɛsam sɛ no yɛ kristoni nti na ɔpa atenetene woyɛ bɔneani na ɔtenetene ho ɔntwɛn ma wonkɔ no waka wɔ akyi wɔnim hɔ a na waka na watenetene wo sɛi na me kunu na ɔteɛ ɛnam sɛ nti sɛ woyɛ bɔne amunani mu so ɔbɛka sɛdeɛ ɛsiteɛ afei yɛ ma nyamede ɔmo dom yɛn papa ɛyɛ yi mu da wampɛ wɔ yɛasɛm ɛnya wei ne nananom ɔka obiara bata ne ho sɛ n'abusua papa no ɔyɛ adamfoɔ no ɔyɛ nuabɛmma yɛfotufoɔ no no ɔyɛ yɛgya ɛnyɛ yɛn nkoa nso abusua nyinara kosi asɛm nyinara na papa yi nsa ɛso obiara ɛso kɔɔkyei ɔma yɛ kunani ntam dodo ɛnɛ yɛ bantam dodo na menim sɛ yɛn ntam bɛtete ɛwɔ wuo mu na nso na menim sɛ bɛyɛ ntam sei nanso panifoɔ ka asɛm bi sɛ owó korade a nkwa ntimi ɛnkye people's man sɛnea ɔnananom ne wɔn mma ɛfrɛ wo ɛno no abusua nyinaa sɛ ɔmo da wase wɔn na ɛwoyɛ ma wɔn mo ne suwa na efi mani ase ɛɛba suwa na mesu efi sɛ mahwere adeɛ mehwɛ benkum mehwɛ nifa ɛpoe ne atɔyɛ a hwan na ebetimi abɛhyɛ kwan a wagya ato hɔ ama me ne mmemme yee bɛmɛ nna sɛ mmerɛ na bɛba mpa aba nea meka ne sɛ wɔyere dɔfoɔ mefi wo wokra me sɛ wonkɔ aba akɛde me nkɔ wo mpoe ka biribi kyerɛ me nanso deɛ ɔka yɛ ne sɛ wokɔ aba sɛ na wonkɔ a wɔma bio bɛmɛ ne daye medafo pa daye nyame yɔmfa wo kra ensie ye menim sɛ dabi
yɛbɛhyia ɛwɔ ahemman no hɔ. Kwadwo Kyei Baffour bɛma papa bi nyame ɔmfa wo kra nkɔ fie twotwotwo ɛdamas. Sama oba krani nyame ɔhyira wo bebree. Afei yɛduru ɛma ɛso. Ɛma. Amen. Amen. Anɔpɛ yɛnyɛ nyim birikyire kɛse a abɔ yɛn. Obi bɛbisi a me sɛ sɛdeɛ wo ni si wo bɛn wo betumi akan wo papa tribute. Nanso adeɛ nyinaa mu no Onyankopɔn ɔka wo ho a bibia wie nkonimdie so. Na ansa na medi me papa ho adanseɛ no mɛka sɛm ketewa bi meso ndaeɛ no daeɛ no mu na me ana meka me papa tribute anokwa mani anje enti nka we kra no nanka mempɛ sɛ meba bɛgyina ha akan tribute no ɛfiri sɛ daeɛ no abam nanso menim sɛ deɛ Onyankopɔn ɔpɛ ɛna wɔyɛ ɔno ɛna ɔde ma wɔse na mo nso sɛsɛi deɛ mowɔ awerɛhoɔ na mewo mu bio na mo akoma ɛbɛtɔ mo yam na mo anigyeɛ no obi nye mo nsɛm ɛna da yi mene me nuanom yɛgyina ha na yɛdi me papa ho adanseɛ akwasi aseman dadeɛ so abafo meka ne sɛ obi biara ɔnni me papa no ɔnni me papa yie no onim sɛ ɛnsɛm a meka fa me papa ho no ɛntwerɛ baako koraa ni me papa yɛ obi a sɛ meka sɛ medi ne ho adanse a yɛnkɔ nanso meka kakra papa yɛ obi a wɔde ne nkwa to hɔ ma yɛn kyerɛ sɛ bibi biara mmɔden bɔ bia bibi wɔ ne mu biara sɛ agya yɛ tumi de boa ne ma papa yɛ de boa yɛn me papa ayɛ obi a wɔyɛ principal man wɔyɛ strict nanso so ne nyinaa mu no ɔprɛ ne ho ase na wɔda koom me papa awia no mmɔden bɔ biara sɛ wɔbɛhwɛ ne ma adidie ɛne ne ma ɛnna yɛ mu afei nso so wɔkyerɛ yɛn ɔdɔ ɔkyerɛ yɛn sɛdeɛ yɛbɛsi ne nnipa biara atena afa me papa yɛ obi a ɔnyɛ nyiyimu me papa yɛ obi a kyerɛ sɛ woba ne ho a anigyeɛ wonim no koraa na ɛnnɛ womu na w'ani bɛgye ankasa papa ne yɛ obi a ɔdɔ ne ma yie ɔdɔ abusua ɔfa asefoɔ ɔnyi obi biara ɛmfiri mu papa yi ɛsɛ ne mmerɛ nyinara ɛtete yɛn a ɛnɛ yɛtumi ɛde hoahoa yɛn ho yɛwɔ adɔptafoɔ yɛwɔ tikyafoɔ yɛwɔ adwadifoɔ kyerɛ sɛ yɛka a ne yɛtumi de yɛn nsa asi yɛbo ɛka sɛ yɛ papa wayɛ bi ɛnam yɛ papa so nti no yɛ feel so proud of ourselves. People's man a yɛ ɛma ɛne nananom ɛde frɛ wɔn me papa wɔanyi so abaa wɔn so da nanso so no wodi bɔne a n'ani no koraa wɔde bɛhwɛ wo no woboa deɛ woyɛ biara no wobɛgyae papa yi ɛmɔdemmɔ nti no woba se sɛ wɔde ne dom yɛn sɛ yɛn agya na emra so no afɛ ofa na free yɛn nkyɛn enti sɛ na da ɛma yɛ gyina ha no ma ne yɛka nyinaa ne sɛ daddy due da me fa due ani amanehono onyankopɔn ɔmfa no ntie na yɛhyia mu a Jesus onyankopɔn ɛfa yɛn ɔnsie yɛ amen. Yama yen some Emma no bow some kese fama or my idea amen. I feel and so for no so an idiom mum rantem and so for no yan and a phone on so much to so and tentem. Papa, yeah, that's it. Let me shall be pray. Nananom, I saw for penny for. Mami Crane, Emma,
abusia sabre bu fura chichi na maba enam yase dofo enti ena maba no onyame onhira mo nyina ye ne abre ye pa ye ne abre sekase ebe ya nkonye yase dofo ya anke beye nanso sedi wo akanya brabo ho no ye ho hwea na enye yi ye nso so ye ka ne ma ho people's man na ejina ha ye ka no ye wa ase kire esan say obia ye nature obia so ye nepa amen so wonti ase abefa ne say people's man will be ne ye ka empo ye mfutufo enene woja ho a wokoi emra ye ba ne fie say ye hunu emaya fe e woni fie no papa esi de motie bia mombra oson wotia woye tenten de wotie bia me se oba me fie no me je ofa so papa ya opportunity amayeda se bibi kura be kire ye nso na ye beko ye yem fa ne ko chi ye fa ne people's man ye fa ne people's man ye kwa people's man ade we kire ye so but it's sad also said no me no be sia no me no kain no atwefo no afrobra e dey asam na koma mu tie an obi de maye no na me kwa me yanso yetimi ka de haye bi yetimi che papa no na wa kire se momfa we fa enam so ameso nya asetena pa tenetena brabo enti e ka kire wiase nyina se ma me kurani hwahwe okuno abusia mahwe bodehye asori mahwe wakra nanso ye die ya hwe eja wo efutufu asa nanso e wenda so se papa etinas no bo na brabo kronkron no wodo so bo hwe ne a na wotweda ye miensa ye bibia bomu ena do pay ye bibia ye bom e kire se papa na nya ya hwe kura no uncha ye nkabom nti san kabom no ejina ye kase ye de beta ye no machi ye de beta ya tiwachi ye jina se people's man ye de abo abusia no ye mantetimu e mada asopa kentinga ukraine sisu se obetima shawanan ese ya sodofo a ye nyindi janjindi papa what yansunumu wahaye nanso wenda so say ejana bepo krabia pa amen na mema adehye ma mi krani emma yeni bebre ka ye de anu asebesi ha ye jade aka no ama osofo ye da mase bebre onyankopon shira mo nana for no so I ready and idiom nana for no nye ready ye be yi o mo film na yaba anuanom eso onuanom amonso nye ready ye to adwumadi nso amen me ya correction kakra ewo abusua no ediemu yam papa ene onyame afrenwe wowo no afi apem ahenkron aduonum enkron 1959 ewo manfo ene yewo no yam papa ide ode no ba asase so naja ne ye frɛ no opani Kwadwo Kyei Baffour ene o maame nso oba pani so fire kisiwa omunyina manfo ene o mowo papa yi ayo obi a oko school awa akosiase ai kan RA primary school na wo wi afi apem ahenkron aduoson ensia 1976 ene wo wi the primary school anso ha otoa so ko sinyane ekotoa na disia eso sinyane secondary school na enumu papa edisi na nisu se
ɔpɛ sɛ ɔbɔbra ɔpɛ sɛ ɔkɔ n'anim ɔpɛ sɛ ne daakye ɛyɛ fɛ enti ɔkɔ batatuo anaa otu kwan kɔ ɔman bi a yɛfrɛ no Agege kɔbɔɔ ne bra kakra ɛwɔ hɔ nom na ɛnum no wama Agege anaa Nigeria kuro no anya ne kuro ɔsan da ne n'akyi ɛbae afe apem ahenkron aduowɔtwe mmiɛnsa 1983 emu ɛna wɔde baeɛ na ɔbaeɛ no ɔbɛhunu ne dɔfo ne yere n'akoma mu adeɛ nyinaa ɔbaa pa Madam Joanna Adwoadako a na ɔne no ɛbɛware ɛma Awurade ɛhyira wɔn mo ɛma mu nsia nti saa nneɛma wei ɛyɛ adeɛ a yɛn papa a ɛnɛ onyame ato ne nsa afrɛ no abusua no de hyɛ deɛ ɔmo di nkan ɛbɛka yɛ no mu Awurade nhyira mo amen yɛtoa yɛn dwumadie no so baabi a adui yɛbɛtie onyankopɔn asɛm mesrɛ wo asɛm no wɔba yɛmpɛ dede yɛmpɛ kasa bia ansa na yɛbɛtie onyame asɛm no yɛbɛto kɔntɔnkorɔ dwom baako pɛ yɛde asiesie ɔkasamafoɔ no ɛkwan amen ɛnoma nyinaa di adanseɛ sɛ ewiase awieɛ no ɛpa ɛda yɛbɛto dwom ɛde akyekye yɛn ho werɛ na yɛde atu yɛn ho fo amen nneɛma nyinara di adanse ewiase awieɛ no aripo atemu da hɔ ma yɛn
asase wo ye den obefiri so obekọ baabi a ofiri bae baabi a ye papa free bae na wo kọ manwom yi nkasa nkyerɛ wo sɛ wo baabi kɔ hallelujah yɛtie onyankopɔn asɛm na anɔpai ɛyɛ manigye ɛyɛ me ahohoɔhoa sɛ me papa sɔfo panin me district pastor me fotufoɔ ɛne me mentor prɛko pɛ awurade bɛfa ne so akasa kyerɛ yɛn ɛne deɛ mu sɔre gyina wanamɔ soma me na yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ yɛmfa dede kɛseɛ ɛnhyia yɛn papa yɛn sɔfopɔn Reverend Samuel Akosi Ajanim Boatin ɔbɔ nsɛm ma papa wa amen pachama entrance praise the Lord hallelujah anapai yɛma nyina ho ahyɛde ne yakɔ titiriw yɛpɛ sɛ yɛbie twerɛ no kɔ korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu ɛti baako yɛmu nwɔtwe ɛkɔpem edu ɛkenkan nyame asɛm 2 Corinthians chapter 1 verse number 8 to 10 no mekenkan awurade asɛm na anuanom yɛmpɛ sɛ yɛde ahoyɛhia a ɛbaa yɛn soɔ ɛsia no ɛsie mu sɛ ɛsɛ yɛn so boro yɛn tumi so ma afei yɛn kɔn dɔɔ owuo na yɛn ara yɛhunu no yɛmu sɛ yɛbɛwu enti yɛamfa yɛn ho anto yɛn ho so na mmom yɛde yɛn ho ɛto onyankopɔn a onyane awufuo no ɛso ɔno na woyi yɛn ɛfiri saa owuo kɛseɛ yi mu na ɔda so yi yɛn na yɛn ani da so sɛ wɔbɛkɔ so ayi yɛn nyame asɛm ni amen amen pachama yɛsɛ trase ne yɛmɔ mpaeɛ yɛwurade pɛ de wase wa wɔde ahyia no anɔpa yi gyaa anɔpa yi yɛaba ne mudie mu yɛaba no nkwahosɛn mu yɛde wase hyira wo din ɛwɔ yesu din mu amen amen had the sentence of death hunumu sɛ obewu ka kyerɛ onua sɛ hunumu sɛ obewu ka kyerɛ no sɛ hunumu sɛ ɛde a obewu hallelujah owuo ɛyɛ ade a enipa mpɛ sɛ wɔte abusua mpɛ obi biara mpɛ emu bi yɛte owu a ne yɛn ho nyinaa yerayera yɛ ɔwotwi mu taa wobewu correct wobewu ti paul dwumadie aso ne yɛmfie asa sisu deɛ wodaakye ne sɛ nipa a ɔte ɔnim deɛ daakye deɛ bɛyɛ no ɔmmɔbɔ sene biribi biara ɛnɛ ɔna wonim awurade a babia wo bia bɛ sɛ ɔpagya wo nsadeɛ ne wobɔ mpae berɛ a mekɛn kadi makyi awurade yesu ɛna anɔpa yi ɔmma mu sɛ bɛwu na ɔwu no akyie no atammu wɔ hɔ awurade na anɔpa yi mede mebrɛ nyinaa mɔ bɔne bi a mayɛ bi akɔkyɛ me awurade kyɛ me nkwa awurade fa bɔne kyɛ me bɔne mede wase sɛ na anɔpa yi ɔmmɛma nya nkwa mede wase sɛ na anɔpa yi wode bɛka wɔ busua ho mede wase awurade mefa wo kɛsɛm mekra agye nkwa ne mawurade aseda nka wo din ɔgye a wagye me na anɔpa yi ɛwɔ yesu din mu amen afei tu just na mɔmpa ebi awo yare wo baabi mepɛ sɛ mebɔ mpa na aba sɛ to baabi awo yare no yɛwurade pa wo ne yaresafo no diɛfoɔ emu biara deɛ ɔyare wɔ honhom ne honam fam na wosoma wasɛm na wasɛm kɔsa yadeɛ soma wasɛm sɛ mmɔmmerɛ nipadua biara mu na mfa yaresa mmra wo ma yɛhyɛ mmɔmmerɛ biara ne ahɔyɛ a biara sɛ ɛfiri nipadua ho bi ɛwɔ yesu kristo din mu woso na manta pere wasa yadeɛ wɔpere kɔm na ɛnya yaresa ma ne mmra mu saa ayaresa yɛ ɔma aduane ɛnam ɔma ne yaresa aduane bi
obi biara wo yare bi e triso ko pe na ase e ro samo ya de e fi o triso ko pe na ase o breka o hwe ya de wase wo yare sa e no pom bia bia mai fo ye bom pai dudu o ko so ade wo homa wa de jiwo hwe ko ye hungu mo so hwe ko so jiwo nkwa sansa sitra ya timu ye be fu ya da o wa na mafafo na da bia be pa no o jero ya ba mo die mu ya ti ya bo bum ta pa ya kire ya de wase Ishawudi na da isa papa cheba for years. Omi ehu awurade. Asidaka wudi na asiaka wudi. Obu Jesus in your bompai. Omi nyina ka say amen. God bless you. Kache do to nchese emfa ho nto wo so fa ho nto de wo yeso ene de wanya so demo fa ho to awurade so ona na be ma wo da chepa amen awurade shira enche na ye de anapasom iko na wieye ye de nsamba be hia adwomtofo no no obedi enim ne ya gye ye ntoboa ye ya sovereignty ye je offering etimesro tubotom sanawa boso yibishe awurade animonyam amen for the ebeso awurade ani kachire Vodafone say aforiyebo we die emamubi amen awurade shira amen. Yesu mobie mo wase wadia waya apara mi dawasi adia waya mame yati ofino enyame waye bie Yesu mo leda wase wadia waya apara mi dawasi adia waya hallelujah. Kutu na mini waya salimuni muni na milawasio meka ukesi yenu achira monsamu kutu kama mini waya na milawasio meka ukesi yenu achira monsamu Jesus, oh Jesus, oh yeah, me botanti. Jesus, oh yeah, me kwankobia. Beka ukesi
Achirama Sabe Kutulo Kutulo Namina Nemuli Namina Wasu Bekao Kesiano Achirama Sai Eti Wonini Yarone Besati Miyowa Obi Tisawo Wasone from her Yesira Obi Tisawo Obi Tisawo from her Yesira Sini Swabuma Akaya Yesu Kisadumti Ademe Sene Yesu Adume Yesu Kisadumti Ademe Yaruya Boyaya Yesu Aduma Kaya Sene Yesu Adume Apara Kisadumti Ademe Yesu Adume Yabamayan Sofo Pani Sankara Abompaye Shasome. Pache Yabompai. Yada wasi wawasemi no korema wamase omamu ishasi wajie. Anopa Yabompai jai edada tisu edada aforibo eba wenim se Kristo Yesu. Bi osoro fama woma ewo ishira ahodoa wahyɛ no wahenie mu saa na ɔpɛ yi ɛbɛgu yɛn so ɔdɔba Yesu din mu bɔmpae de mogya te sika mu Yesu din mu amen. Yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛde ama abusua ɔbaakrani ɛma nananom ɛne abusua nyinaa ɛne deɛ mu bɛba mo anim ɛde ama yɛn. Abakrani Emma nananom ene abusua ne nyinaa afɛ yɛde nsɛmbɔ bɛhyia yɛn sɔfo pani Reverend David Akosi Afo na ɔbɛbɔ mpaeɛ ɛde ama abusua bɔ nsɛm a ɔma me Bacho abusua yɛbɔmpaeɛ ɔkenkan ɛnwom wɔma no aduɔkono baako kyekyɛmu a ɛyɛ edunan no ɔse na sɛ ɔfa me ho yi mɛgye no amen nde sɛ wofam Awurade ho a Awurade bɛgye wo na waboa wo afei Psalm 25 verse number 12 ɔsɛ deɛ ɔsuro Awurade biara no Awurade bɛkyerɛ ne kwan a ɔmfa so nti menim sɛ papa Awurade afrɛ no but mo a moka na wɔasase so yi Awurade nim kwan a ɔde mo bɛfa so ɔsɛ mo fam ne ho a ɔbɛkyɛ mo amen yɛbɔ mpaeɛ asomdwoe ne animonyam nyinaa hene some ne ahoɔden nyinaa awura wa wode yɛ papa yi ɛbɛdua asase so ne bɛdi mfie bebree Awurade ɛbrɛ so sɛ wɔfa no ɛde no kɔ wo nyame wo kumu a obia ɛne wo ntwe ho ma nso na wonni wo nso sansa wonnim deɛ yɛ na wayɛ ayɛ nipa deɛ yɛ ayɛ nte aseɛ anɔpa yi ibɔ mpaeɛ yɛbusua ɔbaakunani ne ne mma ɛne nananom nyinaa hyɛ ho nsa yɛsrɛ adom ne mmɔborɔhunu ɛde ma abusua yi sɛ yɛbɛpa kyɛ yi awu akyi bampɔ ne wasomdue
bɛtɔ abusua yi so wɔde wo nhyira atom abusua yi na wɔapagya abusua yi ɛwɔ kwan sononko so ɛbɔ mpa yɛ sɛ wɔbaa kunani kɔ ne nkotodwa anim na awurade ɔsu frɛ wo a awurade wotie no akunafoɔ nyinaa kunu akunafoɔ nyinaa agya ɛbɔ mpa yɛ sɛ ɛmisie nyinaa agya te ɔsoso nyina hintapea te na wotwa di mpɔ nwina se ɛfiri no akora yi babusua yi ɛntena wo nwina se na wobabɔ soronko no ɛntɔ wɔn so yɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛ papa yi wo akyi deɛ ɛbɛyɛ ahunahuna deɛ ɛbɛyɛ yɛ honhom mahunu wei ahunahuna yɛdɔme ne nyinara yɛbere ne nyina ase ɛwɔ yɛ asodin mu afei yɛbɔ mpa yɛ sɛ wode wo mmɔgya de hyɛ no wobɛyɛ ahyɛnsodeɛ ɛwɔ abusua yɛ abrabɔ mu baabi biara bɛpie awurade woatom ɛne wo tumi ɛne wo bambɔ atɔ wɔn so ɛsiane sɛ ɛberɛ a na wogye Israel afiri Farao nsɛm woma wɔkom aboa wɔde ne mmɔgya ɛyɛ baabi biara na Israelfoɔ wɔ aponda ɛho nsɛnkyerɛnne deɛ berɛ na ɔwuo ɛbɔfoɔ awura hɔ no ohunu mmɔgya no na gye ɔma wɔawurade mmɔgya no awurade ama owuo anka obi biara in the name of Jesus madɔm ne asomdue na saa ahyɛnsodeɛ yi ɛntɔ abusua nyinaa so afei mede ɔdunu mmɔgya bura nom ɛfiri ne korɔ wɔ nyame agya nyame ɔba nyame wo nkronkron din mu amen awurade ne mo ntena ɔbɔnsɛm ayɛ nsɔfo panin amen awurade ne yɛwerɛ kyikyifo nyame ne kwafoɔ yɛda wo ase awurade wo ne yɛdi ne yie sɛnea wɔsi ate wiem ama yɛ awurade yɛsusu ne saa sɛ ɛhwɛ na ɛdi anim yi sɛdeɛ na ɛwie mu yi nanso woadom ti wahu yɛ mmɔbɔ no watie agya yɛsi aseda nka wo din awurade yɛkɔ so bɔ mpaeɛ ɛgya adwumadi deɛ aka yɛ no mu nyinaa ahyɛ wo saa wasɛm se yɛkwati wɔ ntimi yɛ bibia nti bɛdi anim na nkonimdeɛ ne yɛ dea ɔnokwafo yɛsɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ hu no yɛ ankadeɛ yesu no mu yɛsi ano kwae nyame yɛsrɛ wo mu a bɛka yɛn ho na bɛdom yɛ nimdeɛ biara ɛsɛ sɛ ɛde di dwumadie ma ne ɛwie pɛyɛ no afiri wo nkyɛn nti fa dom yɛ ɛwɔ yesu din mu amen afei yɛbɛfa yɛn papa akɔ na yɛakɔkora no akyi korakorakora amen ɛberɛ a yɛkɔ yi sɔre gyina wanammɔ so yɛnyɛ nhyira ɛwɔ ha yɛkɔ amusieyɛ hɔ no yɛakɔkora no wie a yɛbɛgye nhyira adwomtofoɔ na ɔma yɛ dwom wɔ berɛ a yɛpagya yɛn papa ade no akɔ yi Sabato, Onoana Pegana Papa, no Fatabo. Celebo Bope, baby, I saw you will never be so. One corner of a call.
kuya ba ya ku to se ame ba busu mu no a se de ma ya bibia de ma ya bibia wati agam ni bia me pa bosia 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 akuya ba ya kunu no akuya ba ya kunu no asime ba busia mu no de ma ya ba wate ma me gam ni bia me pa bosia ataguru vie se atiri kwa bra me ma me na me ka wa tire ataguru vie su ya wosu no ba ni su ya wosu no ma me gam ni bibia kura gam ma wu aja ya gam ni bia me pa bosia gam ni bia me pa bosia gam ni bia me pa bosia gam ni bia ye gam ni bia ye ya frank asina na kami babu owo pesika amu owo ayediania na gamu owo ayediania ya frank su awo su no asina na ya tabie babisu ya gumutuo atuma amasante owo pesika na gamu owo oni ba owo na ayediania gamu ni bia ababosia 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 gamu ni bia gamu ni bia gamu ni bia yes sir tabir krum agrofo madie yes sir yamwe obiabewu adi no obiabewu obiabeko deba obiabewu abia chambroni abia no obiabewu Boko bebre, mami, no bien boko bebre. Obiya bewu. Sawa di pancha, mami no bien bewu. Mami aja, mami no bien bewu. Ena me diapa, otia udia na moa. Ena me diai, otia udia na moa. Obiya boko bebre, nane, obiya boko bebre.
Sadia Mamma Chako, Yanoa, a boy, and I would be a and when a Jessa was a mako, and when a Jessa was a mako. You are famous where a mama to the corner, and I would be a when a Jessa was a mako. Yamako baby, Yamako baby. Frankie, Yawi be a body and the echo. It could be a body and the echo. Yaway, it be a body and the echo. It could be a Benkensu and the two. It be a Benkaya and the two. It be a Baida and the for Yaway, it be a Baida and the two. And the depot was from Frankie on Sambo. And the depot was from Frankie on Sambo. Yamako baby, Yamako baby. Anyone someone, you can't have mentee anyone. When you talk about the one, Obi can't have mentee anyone. My dear, you wouldn't. Was I say, yeah, Manaka. When you talk about it, Mammy, Manaka. Olumai, thank you. Yes, I. Olumai, yes, I. Thank you, Olumai. Yes, I. Young way, be away. Young way, be away. I can't jump in, my baby, be away. Be away, my baby, be away. Be away, be away, be away. Yes, sir. Yeah, baby, I said, I'm baby, I'm a Sani, a Cosa, and baby, and cock. Radidi and Animanium and Nasianka. Karina, they come on in Tassam saying, Basachla. You go free moon to Tobanto, I decano a shame. But shut to Tobanto. I want to now for no. I say one hour one brother. Yendi yebasachira. Ne twasa de pro yi ehye de empro no. Na de ewuo ni ehye de enwuo no. Eno na asem a watwere se. Ana na asem a watwere no bebe mu. O mene owuo nkunim wo hen. Wo nkunim ane Bonne na bonne to me enemra na sedan kan na Awurade Yesu Kristo a onam ye ne asedan kan na onyankopon a onam ye Awurade Yesu Kristo so adi nkunim amaye enti anianom muntintim na monhihim monkoso Awurade adwuma mu efrise munim se mo bra enye kwada biara da amen amen abusia ehia me adafo ehia aso Awurade ni se obefrɛ papa Kwadwo Kyei Baffour abane nkyɛn enim sɛ ne ye bedua ne sɛ de obi okuani dua bro dua hyɛhɔ pro nanso ɛba afifi wɔ ne monyam mu na bɔ wɔ ne monyam mu no edim ye sɛ papa yi wɔ ni da so Awurade mu a daakye ankɔ ama no obenya honam dua empro amen amen ɛni ne nyinaa sɛ de yɛ kan no nam ne sɛ de tie bia da Awurade bɛyi ne ho adi no ya pro de ayede benya honam dua foforo na yɛ hyia Kristo wo dio amen amen na meteni bi friso
I can say hwere sɛ nhyira ne awufo awu awurade mu ɛfiri sɛ rekɔ na honhom ne sɛ ane na wɔbɛhome afiri wɔn berɛ mu na wɔnyuma ɛbɛdi wɔn akyi amen amen abusua yɛtumofo kane ne ne yɛfiri sɛ mpanimfoɔ nko a bibia bɛtumi asi wɔ mberɛ mu babusa sɛ ɛnnɛ sɛ woda wo sɛ yɛ papa yi papa wanya bia wanya bɛmfie bɛaduosia bɛmiɛnsa ana wɔkorɔ kamɛyɛ sɛ me classmate no no ɛnɛ wɔkɔ 63 years dibi ɛde wo ɛbɛtumi ayɛ wɔ nnɛ ɛbɛtumi ayɛ wɔ kyena nti wɔne mmra ho so ne ba de si a wowu akyi no ɔkɔ so ane awurade adidi a ɛne awie amen ɛsiane sɛ ɛfiri dɔte so onipa asi a ɛdan ɛyɛ a ɛdan nso fɛ su nkɔ nso ɔkra ɛnkɔ ɛdan nkyɛn amen asundue ne adom nyinaa nyankopɔn ɛwɔ sesa afan sɛ awurade yɛdo saa mpɛmpɛnsoɔ yi yɛde animonyam nyinaa ma wo ɔmpaeɛ sɛ awurade yɛbɛfiri a na wahyira yɛn na wadom yɛn na wama yɛne a yɛnnim wɔ awurade nso agu awurade yɛda wasɛ wokan ho na wode wo honhom bɛhyɛ yɛ mu ne ate wasɛm ase yɛtumi abɔ berɛ a bɛhyɛ w'animonyam owuo tu yɛ kɔfirɛ mu a na sɛ wosane ma yɛtɔ so wie mu a ɛnya nkwagyeɛ de ama yɛ kra yɛda wase ɛwɔ yesu din mu amen Emma, I'm going to see you, my dad. I'm going to see you. Wait, I to my for almost this year, my wait, I your background for the same. Wait, I know what pass for almost this year more fast. Wait, I am a nana, almost this year, or manana. Wait, I have Busiandi, almost this year, or this year. Radisha will be here. Some quiet pet. Now, what you view my mind? As they say, Yaba, ever pet, you go free a rabbit. You talk to you. And I say, Busiana, Papa, Busiana, and I say, my papa, and you are sorry for. Ọmọ ba na ọmọ abẹfọ ayé nyinaa ni ẹja yẹdọfo yi ẹfan ẹna deɛ ɛtɔ so nso yɛ adɔfo ɛba ayé nyinaa mo amu firi akyirikyiri ɛne bɛnkyɛyɛ yɛ a mo nso so ma ba yɛ nyinaa yɛba abɛgya yɛdɔfo yi kwan ɛsɛ otwa di ampɔn sɛ deɛ ɔyɛ ama yɛ yi ɔnkɔ so na ɔnyɛ bi ɛnsa ama yɛ ɔte n'anim ɛma yɛ na deɛ bɛyɛ bi ɛda n'ase ɛda mo nyinaa mo ase ɛda mo ase bebree yo nyame pa sɛdeɛ yɛn ayɛ nim ewiem no aba fam yesrema free be no dumienu ekodonko no na yehia se de be ya ide bibia no ententem na adofo e ba e benya kwan ko yenim de onyankopon be ni se on de obeti wi mama ide na nso yese onyankopon no aboa ne oboa no ho enti ye wo se ye bibia wa no na ewurade nso so etie ye mpai bo enti yesrema ifria 12:1 mo no ibehia wa patakese na se edamo ase yesrema hoho ni nyina mo be call ma me fie ho obi oba ye bia because when you know kai jai eyi na fa to so wi ni so ba wedim da bra busu akwatena se se we brade so be ya dom na waboa me ye nso so aye nkonimdie na show Kristo enu nyam ye da wase awe brade Yesu di ene wo pai amen amen nyina ma yansa so omni aso bi e fe ganya nkopon ba nya nkopon so nkopon nya nkopon ni o tia Radisha will be Ya saya bukan ba kumra. Okomanse Baffour Kyei. Rites ma ko kasura. Ya metima. O de mo de metima o be de metima. Metima ko. Ayo, ayo.
Uncle. Yeah. Uncle view. Apem. Apem but. When our hair is so, and a pie and tutu yenny, Jumadian, and our kind of home. In Kunumidia, I yedia. Yajai a rein so at the bower name. Yes, there was a Kosoa, Yadum, Kosoa Boyen. Said the Yasle on our TV mo, Amayen, or Kosuna TV mo mayen. Majumadia in Juju, one a free a chichiri, one a bang, one a woman tamon a bronoso. For Adolfonia Brass Sudiamo, na Erade, say a pong, na ye consoa, what the Yako. Yenemy say, one me yetting conim, ewo Christo demo. Amen. Baby, I don't know Yehiano, Abusia Penny, Yehiano, Yesrena, Yehia, Abusia Penny. Every album Paya Viedia and say, and Kunyana so I should say, Amayama, Fisa Christo, Abedina Hene, O Jumedino, I say. It's your best rather, Montien Carboy Shannon, so my. Ah, won't see Santi Vidru, I say, Babachi, and no be years to 3. Yes, Rebbe. Dear, eliminate your Fitia, Rebecca. Yembezu bibe boya subuwa se mibechi ya kurano ya na nsome ebusian se ya to ya wom sirada se eme ebusian ka se ebusian de opipidu e na to ya wom intermediate 2 cities 1 city 10 city media ekuta me be ka hye sabre sawode 10 city ko pono ne ho na ebusian atomo opipidu odo de ne ko kan we be se nya di mfoforo ha enya wo pepedu biom na ni din ni besesa abusia se wo mosra mu ada e ma wo modi a wo modi ato ya awa mu enkasa wo beka wo di ahye ye word of nsem ena wo de che de wo de bebe bia abusia se e beje ne de na ase enso ama wo sabe abusia tra se ya to ya awa mu opepi edu ma ya ne de kwa so ya bom pa ya wie wo de mi se ya ma Nam Jumia Antia Gata Omodonti and Asante Edruha Omo Echia Abusia Ebra Asante Edruhano Abusia Moamunim Omo Pejan Mapejaji Omoswama Omo Chevia Mapebia Momatra Ediamai
Yo, Mammy, I call my mom for any dear castle. When no money I was seeing in a number of my swap family. I was your penny at all, yeah, when I or Pipi do know. But the 4 be saying once I will leave your crowd for son and sa. Any dear castle. Auntie Agata, Mam for Nema and a no case, Mammy and a baby caught in a massy. Oma fa wo se omo ma me prekope ade to wani anya wa na wi nti ma me Agata ma se ma me pomai woni abusua ni nyina ene sikai 50 Ghana cedi 500,000 enso so na me abusua ni na mo fa kan ko nyam fo abusua na nti so ma na da ase da fo ma me na edai mo ni na chi na ni anu mo ho ma kwada wo ma se e de ha Santi bia se ye nia ye papa ye ofase ya de nyina Kyei Baffour na juma efo PBC koko to fuku aye wotepa sabe ye nia Kyei na ekomo ye juma sabe PBC fo ana ato Santi fefe ye bachia ye ma me krani ene abusia enkali mo Santi ye Santi bia PBC fo ene yenia ya papa ya de nyina Kyei ena na eye adwuma ha na mwasi officer mo de sabre PBC adwuma kura wo to koko PBC to koko ateye pa aha ya district manager oga o Mr. Ada o le che PBC atare no ya district manager no ya friend Mr. Ada district accounting officer so Mami Mili oka ho ba no ana e depot clerk ono so ka ho e depot clerk oka ho e da wasi Mami da ko ani de kwa so ole o mani nyina pramai safowa e mani nyina mo fa maso mfemi mi jina sabe ya na mi jina e ma kwa mi redu ene ne mo kasai nana amampla yo ma jona so Santi ada mu jomila wuni anma wo ma ban sabe o mo ana duru ha chairman Charlie ono a dini ni ama no achi a ono mo achi abusia ni nyina ma joana wo do nti na sabe Santi firi ma ban aduru ha achia abusia o mo chia nyina no ani di o machi o mo chia wi ama mo ba bi atrama Mijina ma Mr. Evans Sabe ono ene ne ukasei One sister tani ni apanyini ene ne ukasei Wasu mabaya onti me hema adwana wone mani abusua sa ende sikai 50 Ghana cedi 500,000 ma adwana enso so nanto ne oma ene abusua nyina mo fanka nkonyangufo abusua da gentini so ma na me da ase aseda fo
ya papa ono ana ekoi ni mo de akire ni makoda ase amani ya toa ensan bode ne so agosi ase continue masa continue ene de kwa so sabe ono ana eduru ha o chia abusian sante no a ene nam djum yo madwa sante so a ebi eye na continue na chino enso eye wonu ma o mo tepa wonu ma o mo tepa o mo so na eduru ha yi na sima fo o mo a ene di na djubosi akon ene ne yire chino wo mo do nti ena sante efiri tepa enso abedi na echi a oni o mo chi ano ebi so firi goso ni nyina obadwa na wo mo do nti ena sante nam djomu a echi a abusia ni de kwa so for so fa me ni jina sabe ya na mi jina ama me na na abieduku wane ne ma ene ne ukasai wa woni mi se ne ma na sefo mu nyina ate wonchen o mo te se ka duro na ke de baji ukunu nkwankwa de ana sefo mu de ni maduro papa enso wo kura de a enkwanti menye oba data enso ka ho o mo so mo ba ya ele sika 50 Ghana cedi 500,000 ma do na enso so na na o mani yira mo franka enkonwa mu fo mo ba di ntimi so ma na me da ase ase da fo no mo di akire na ma ko da ase e de amaye ko fo ade ato wani ana be je uti se wan fan to wa ide frato de odi mama mere nso so won sai amamere ebra abusia enya ma ya ma mi krani wona na abusia ewia wo ku de na wo ba betena ase na sabe ya papa wo ba abusia no atrasi afoi ma mi krani wani sase abusia pan na na ademai wono ebedi ne wo fa se ene ne ma enum ne nana no manim na o ma ba chia abusia no nti ene de ba so ada na na de go sia kwa asabre wo bata from o ba jona ono so na abusia nana ademai eda abusia na no sabre o mo ba chia o so ni abusia no yo sabe na nanti onso ene ne ma ene ne yire ne na busia onso ene edu ha omo echia be sante no a ene na bujemu no wonianom na nanti ene ne nianom ena sabre omo edu ha omo chia no ene dia kwa so na nanti one wabusia boko de mote ya moba no enu anti ena abusia so atrasi etiani de kwa so nana ajeman one abusia panyi se ekwan da ho ma me kurani ene ne dom betimi aba abechie sabre enche abusia do se santi bi ato aeba abra mani kwani ani na abusia mi de kan se papa wo ba no nya ma ya na tugo si akona wo nya ma ya no mani kwani na abusia ewia wo mo betena ase afro no baba betena ase mani kwani wona na abusia nyina
Woman so Babachia. Tisante na ato fefe aba no. Na dia ni abusia ni ya abusia pa ha. Tisante ma mi kwani. Wane no dom ana sabre umadura umachia ba. Amara. Ha.
abusua santa na sabe ya to esi wele mu ha ebe Omo nyina na aduru ha omo chi abusua no sante na nam jomo no dade so abafo nko a ele aduru ha chi abusua yi ebra omo chi nyina no mani di omo chi awia mama omo nyina ba bia tena mai sante no a ele nam jomo a chi an dade so abafo ele aduru ha a omo chi an yo brama enche da dia so abafo achi no woduma efo enso aduru ha omo nso ba be chia abusia no ene die kwa so Father Plumsy oka water board ho ba bia Plumsy obi a monto na igrasa da duma efo aba omo be duru ha omo nya hu no sabo ma aso so anu apege omo ama water board fo ahu efi se woni abusia no do nti na water board baaye obi a be so wu na do fo de nti a wo baaye Plumsy ni nti na water board fo maaye e baaye omo wu no ma sa de aba se yen sa fantiga eto ba sa fo a pramai one sa fo a mo teacher fo na aduru ha omo chia eba Oma chino ena ebensia edi achire bia one wo mo nyina enso echia sante no a ena nam joma echia abusia no sante no a ena to fefe fa ebe abusia ne nyina ho benti ena sante aduru ha echia abusia ena se wa popi amenti wo mo de me maame eni ena wo mo de na di wo mo chi asabe me maame ni ena wani ni samano nini bianom ena sabi umaduru ha omo echia abusia no ene de kwa so ada omo peja na ma peja di omo so e de amaye sante no a ena na bijuma echia abusia Santi bi ato ayeba wayonkofo ebi free tepa omaduru ha omba bechia oni abusua no maami ensa omo edi achira omo bai eni die kwaso ohodo nti ena Santi ni free tepa etia abusua ebe Santi ni chia abusua ni anu ani di omachi omochi awia mamo ba bia trama ni dia kwa so no mani abusua nyina na na djubosi akona mo maso afemie ni jina ma Mr. Apia Kubi ene ne mo kasei go so ena ofri o si ene sikai 70 Ghana cedi ma me ese so na no mani abusua nyina mo franka enkonwa enufo abusua no majinti mi so ma na da ase da fo pra man mo ni na chi na mo koda ase man yo nana jibosi akon for asofa me ni jina ma opia mensa chense down papa si ele sikai 40 Ghana cedi nana jibosi akon si so na nto ma me krani ni abusua ni na mo fanka konyamu fo yo dama kofura one pramai mo fa mason fa me ni jina ma wa teacher fa mo chira madia tepa King Jesus ena ne mo kasai bi eni Mr. Jesse wo mo say wo mo ba na ele sikai 100 Ghana cedi
na momfa nka nkonnwa ɛngu fam mobɛdi nti yɛda ase
Teacher say about let's see the do AC sister popular song. Don't answer so na ma fan kan ko nyan so. Sabe so no so. Ana papa ko man sa o ye ojuma to koko. O mo na eduru ha mo chi aba. O mo chi no. Sabe na manfuni na wa ha. Manfo abusi apoye na na to na nsa se. Mo nyina mo mpete mo mo na mo mra me chi abusi ana. Madame Julie, Madame François family. Madame Julie, and the person. Or see Madame Julie say, when I want to person, this a man Narokuno. What's your cocoa? This a man Narokuno that for my Mexican, 100 Ghana city, and so son of a Fantan could know so. Some of us are here after her. Yo, something happy. Manfo, Nana Jassy. Whatever we see, and I continue. And Manfo Jane, no one maybe anymore. Saturday morning, I'll be out. Manfo money, and I'll be ready. And I continue. When you are Manfo, is happening, and I'm to my son. When you are Saturday, what do you have? What's the other? If you
who about him say yes, we see from an assassin so. Yet to and somebody so. How many times I don't see the actually? Yo, Madonna, when you are saying I'm from a son family. Mijina somebody, I'm Mijama. Kabidi, almost a Madonna, only I was saying in a Nesikai, 50 Ghana city, 500,000. Yo, Saturday, I Santi, I do a crop, and ono ana eduru ha hoche abusiai ye be nsa santi bi ato ha ba tabidi tabidi for asabe o maduru a o mo ba chia abusia ni nyina yesada ebe tabidi for chia no na mo pe bia mo matena mai tabidi ene chia ni ato ansa ho de ne so yo Nana was off and me, only money in her. Nana, you was here, class, I want so better from Nana and Idio Castle. Nana was off and his son, somebody is so. As an out was sitting in a corner about Granny, Wadaruma. Now do a strong family. Bemajo, once over half was so family. I am my back, I say, what about for a buyer. Another quay. My back, I say, what about for say. When you bet your woman to me, Ramasa, no Munko. Woman dear 200 Ghana cedis and then connected to 2 million. Mammy da quantia and so Nanta Busia, Nana Contra Wadaruma, also now do a sweat here. Yo, Mammy da quan sat here, happy a mine. I sister Gladys, one in Mia, Kanya say at Chan, Obadua, Nanaya, Obakofi Kansa, woman near Jawushu. Woman say, one in an country, and so, then Tabusiana Monfantu Munkonia, 1.5. Medianti, Madao Bias, Daciam, Dacian Samela Beam. Yes, Ramu Madaroma, a year the Obia, Wiyada, Wawaba, Yamawakwaba, Wawinya Baby Tinaya, Wadaroma, Ubenya Baby Atina, Sramo, a man is Ramoma Kwaba, Yasrama, Mushamaya, Wabijinawa, Momana Konyamaya. Sorry, Matia, my mere dra, Ochia, one in a busia, and a dear Quaswada. Santeno Edruhei, or much Pijan, Mapidajo, Muso, Edia May. Yo, and Shabia, with Shamans and Santibia to Aba. Eh, Obasa for a sabre, name Papa Nimponda from Najuma phone. Santana, and Edruhano. National Rites. Daletana Kasaki Mubi. And it dear Quaso. Ebra Santi every now, when you do much area, what a baby, I'm much ramai. Yeah, to one and some body so. Teacher, Madonna for so family. Mijama teacher, Kwame, Yabu. Was over by a Nesikai 50 Ghana city, 500,000. One in a massa, Madonna is so. None was young in our Frank Kunya Mufum. I was young emergency, Isoma and Amedasi. Money a doctor Mujim, Masre, Mofama so and Famia Kakra. And Che, and I who say Santana and Unium Akonakono Etoya Ebechia. Ya na a dinner a dasono a year. MPP are for no off. And penny for constituency executives. Dadano any for Fronina. Na Yadianina Yakuma any this year Procope Honorable MP Suleiman Adamu Sanid. After no de sekonkron na okaho no kranie ebra okromansa eto fam no amane ne amama nyina abusiakuoi e de won fam de eye yenim se enka aso na enso ho ne ehuni se abusiabusio na ama kwanche bofre anso na ne sanse ntina wose esi ho so na empanyefo bebre e wo ba bi ko na so na wose ogya de wonye
yɛdeɛ nyina ɔnabɔ agyeman pɛmpɛ director general na ɛwɔ so oduru ha nanso ɔbɔno a yɛmadeɛ ne dɔɔso nti na ɛwɔ sɛ timifoɔ ne wɔ apagyafoɔ nti na ɔtu n'akyi ɛka mpanyifoɔ ho yɛduru ha yɛba na yɛba ne pabe ne so MPP abusuakuo ne nyina baeɛ na yɛbaeɛ a yɛntimi hwɛ abusua na yɛnya ɔmo saa ɛfiri sɛ awansena MPP abusua baeɛ a ɛyɛ NADMO director ɔnabɔ agyeman pɛmpɛ okura ne nsɛm tete sika no 5 million ɛnɛ buroni foforɔ fɛ no 500 Ghana yɛwie no MP ɛne constituency executives dada ne foforɔ no nyina ka bɔ mu no ɔmo so kura ɔmo nsɛm tete sika no 10 million ɛnɛ ɛyɛ 1,000 Ghana ɛka bɔ mu a ɛyɛ million baako pɔle edunum na sɛdeɛ abusua ama yankasa yɛde yɛn fɛ ma yɛhono no yɛnim sɛ ka ma nanso so etuo so nya akyigyinafoɔ a no wɔkunti MPP kuo yɛfrɛ yɛ pensan wopem yɛn no wansa yɛ wo nko akyi da ɛka biara ba ana asɛm biara ba yɛgyina ɔbaakurafoɔ no akyi gyina pa yɛgyina na yɛgyina brane MPP abusuakuro 50 million na deɛ yɛseɛ no no abusua bɛgye nti magyina mu na madase daseɛ nyama daseɛ bi mmra bia hɔ tanti bi ato a ɛba ɛnyɛ obiara sɛ sɔfo Japan sabe waduru ha ɔba bɛkyia abusua no sante no a ɛna ato a ɛbɛn yo maa joana sɛdeɛ nsabɔdeɛ no si kɔ so no ɛyɛ wokura abusua adwumayɛfoɔ se wɔn de akwansere atoa so PBC foɔ no Nase edina ni masabre wade na chira no nana kofie sante no ana eduru ha no ye buaja assemblyman ono nso eduru ha wo chira ba buaja assemblyman sabe ono nso ka ho bia ono nana je makante o maduru ha o mo chira ba enso abode of MP Honorable Suleiman Adamu Sadiq Honorable Srekwan eti yesrada de ani de se fata no ne de amano enti ebra wo pagya ni mu ye mana firi dwom ye de nsabode na to aso de amamo yesre bebre ye amamre ye ntontwene nanano moduru ha ye mo mu fa dwom wi ansa ne de bibia to aso fo ano no fa nyina ye MP sabre wo de akwansra to aso wo se adwuma ne doso ti sabre wa pagya ni mu ti MPP menyira
so a yɛto a ɛnso abɔdeɛ no ɛso ɔbɛpena ma bi gɛ saa bere mu kronom ne wɔn abusua nyinaa wɔn ato sante fɛfɛɛfɛ a yɛba abɛkyea mo eti nkyɛn mo bɛn sɛ sante bi ato a ɛɛba ɛyɛ baafo kyee ne mama no wɔn kronom nyinaa ne wɔn abusua wɔn awie ha a yɛbɛkyea yoo maame de ako a ɔba akɔnɔfoɔ na ako apɛm baabi a wɔ biara wɔn ne abusua nyinaa na de waso afɛ me. Saa bere mi gyina ha na mi gyina ha ma wo maame abusua a wo mu wo hyiatere ɛna saa bere wo mu na wo kasa yi ɛyɛ hyiaterefoɔ wo nananom wo fanom anɔpɛni wo sɛ wo mu nyinaa to sante fɛfɛɛfɛ a yɛba bɛkyia yɛ nananom se nana nkɔbi ahene wɔtu ne nipa no mmiɛnsa ama wo mu nyinaa ba wo mu si yaba yɛkyerɛ bɛkyia wo saa ne abusua na wo mu nkɔ wo mu baayɛ wo mu sika wɔ mmienu mpem ayɔnum ɔbaasa daako a yɛsi wo so wo ne abusua nyinaa mɔde na mɔfa nka onwa mu kɔ asɛdafoɔ yɛ bapɛ na de baayɛ wo ne n'akyi na mɔkɔda ase ɛnsa abɔdeɛ Soba, I people so much opinion, Nana, Padaruma, Mijraha Emma. Miss Anopro, the Pacha, dear shop. When they were here, Ampem Dakua, or Bakrani, Ampem Dakua, Dakuampem, Sabre when you attack or Como, or Bapa, I Casamanisi will come, Mr. No person that is so. Now, fair to Emma, and your Bushanka Yenina. I had a dear shop for a buyer. Ebe jamie papa Mr. No Pro ya mensa abrampa ene oba kurani ampem da koa dade ya so oba fo de ene ampem da koa ene ebo ni Mr. No Pro ya mensa sabre wukunu wunua eja Mr. No sabre aka nkyere gwaduane siga so uma na de ya so oba fo asote senne na wonu sikasa anopa ye bai beboa ma wukura wunua ene oba ampem da koa wukunu Sabre busia tena se anu musikasa. So na so ba fo kasa nie. Se ne redu aba ye na bi matetim enti kona koye ba sa miensa ene nan. Ye ne ejira sabre ye kasa yi Mr. No Pro abrampa. Ye se aba ya. Ye kuta ye nsam opipinum. Ye di si wo so. Mana to ampem da ko a. Oba kurani ne manyina. Na de so aba fo ba ye se. Na no monyi ai. The senior Jonas Mosadia, Obakurani, Ampem Dakoa, when you could ya mensa, I am with the account a good form. Miss Amijina will be a wanted to Monty. Mr. No Pro, a patrol, a bumper mensa, Obakurani, Ampem Dakoa. I want Cassa, Mr. No, who near could feed upon, and they were saying, was so Cassamani so not to Obakurani, Ampem Dakoa, and in the Manina was Simirio Bako Canadiano. What's your bushiamunyai? The Samoshadi Amudi account kunya egufom. A family savage now be a Mr. No. A seal so, Manato Berkrani Ampem. Aya Benis. Kenya say, and I know saying. Was say 50 cities here, Canadian and Puma Enum. Mr. No, Abram Pamensa. Was he a seal so to a Baba Ampem Dakua. Sabre Pejani Tia Empeja. Nelson Yame Ewo. A fair Mr. Willie. That dear so about was in Pumadri 20 cities, Mr. No, Elsie so, and to your balcony and Pimadakoa. A fair Mr. Willis will say, Mr. No pray. I, and but if was watching Uncle John, Oma Quinty, so unto me, I might be Bintia,
na nkyerɛ sɛ wɔfa ne ho ɔdi mpema henu mpema duo no 20 cities wɔse misa no ɛnsiw so na nto ɔbaa kunani ɔnadeɛ so ɔba akwasi ase ataadoa wɔde kɔntɔm dɔ yɛ awa no wɔsa ani awa na na ataadoa di na mebo dadeɛ so ɔba wɔse misa no ɛnsiw so na nto ɔbaa kunani ampem daako a 20 cities deɛ wɔse gyeɛ ɔfa nka nkonnwa ɛmu fam afei ante akɔ nso wɔse sɛ wɔntimi amma misa no wɔkasa ma ne siw so na ato wo yere ɔbaa kunani ampem daako a 20 cities wɔse mo nyɛ na ɔfa nka nkonnwa ɛmu fam afei maa mi pra maa so ɔno so deɛ 20 cities misa no esi wo so maleto sister daako a saa bere pagya ne ti a mpagya yi afei maa me sika ya aberante ayere ataa wɔto sɛ mpem wɔ ha wɔde taa akyire misa no esi wo so na nto ɔbaa kunani mofa nka nkonnwa emu fam ai nyinaa ɔmaduru ha ɔmba bɛkyia abusua yi ɛde deɛ kɔ aso na mapɛ baabi ama ɔmatena ama yɛ safo wa ne prama ne kofoɔ mo teacher fo mo free King Jesus ɔmo nso aba abɛkyia abusua bra ne nsa abɔdeɛ ne kɔ so no ɔmo si ɔmo ntena se koraa King Jesus akyerɛkyerɛfo mbaeɛ ɔmo so prama yɛ safo wa ne kofoɔ ɛne sika yi 100 Ghana cedi ɔpepe baako ɛ monyɛ na wɔfa nka nkonnwa ngu fam monyɛ baabi a ɛyɛ King Jesus forte na mona wo mafi kɛse me patro baabi a wo bi accountant rehwɛw ai wɔse wɔpɛ sɛ wɔkɔ nti wɔsrɛ wo a mane ho baabi a wo bi a mane ho yɛ ma aduana fo so fa me me gyina ma Mr. Badu susu a wɔ ma aban no Mr. Badu wana da no wɔse ɛne sika 50 Ghana cedi 500,000 ma aduana ɛnso so na ne abusua nyina mo fa nka nkonnwa ngu fam okura ne sɛm 50 Ghana cedis tituo sika no mpem ahanum maa mi sɛ ti ahai ɛyɛ waadeɛ nyinaa ehyira ba Badu ɛyɛ nana kyiame kwakuo twabidi a ɔwɔ dadeɛ so aba ɔsan wɔ dadeɛ so aba nana na ɛkasa yi ɔsɛ ɔne ne ba ehyira ba maa mi esi osoma ne to abusua nyinaa nana sɛ okura ne nsɛm ɛyɛ mpem waha 100 Ghana cedis 1 million ɛnɛ deɛ yi sɛdeɛ ɛma ɛpapa ɛkasa fa no madam sɛ ti ahai okura ne tiɛ ɛyɛ madam Betty sɛdeɛ wɔka nie ɔne abusua na abusua mu dadeɛ so aba yɛ maame ɛne yɛ papa ɔmo baba abusua ɛwɔ dadeɛ so aba prɛko pɛ papa yi tɔɔ fɔm yi madam Betty ne abusua yi ɔmo anyɛ yɛ maame okuranim wonua no mo wɔyɛ nkofo a ɛwɔ tapa big time the big time ɛma maako edu okuo ne deɛ no no nanso wɔn kuro no wɔn buru edu saa bere big time wɔn a na aduru ha wɔn kyia bɛn aprɛmanfoɔ ma nko a deɛ ɔne ne biribi koraa na ɛyɛ ne private car mmienu ɔne hwee koraa no no saa bere wɔn a na aduru ha ma daako a wɔn kyia bɛn wɔhɔ abasa na abasa wɔ sika ne mu deɛ a abasa ɛda wɔn ho bi sika wɔ ɔnti ne wɔn aduru ha wɔn kyia yo ibo sɛ ko ne abusua nyinaa wɔn fam aso nsɛmmeɛ ne gyina ama so nnoosifoɔ a ɛbaa yɛ nyinaa wɔn akɔ mu abɔ sɛ yɛfono baako yɛ ma adeɛ ɛfiri sɛ wɔn nyinaa ɛfiri so nnoosi na ɛbaa yɛ wɔn nso wɔn baayɛ a wɔn kuta wɔn nsɛm 500 Ghana cedi tete deɛ no 5 million maa do ana ɛnso so na nto na ne ntwi bɔ si akɔ abusua no nyinaa mɔnfa nka nkonnwa emu fam kɔfoɔ aso fam me ne gyina ma ɛyɛ o classmate a ɔno ɔmo wɛ school sɛdeɛ daa abafoɔ si ɛneɛ wɔn si wɔn aba abɛkyerɛ wɔn do akyerɛ mu yi na moto mani no mu ɔmo ɔmo anyi ɔmo apayɔ akwansere no ɔmo de to aso na nka kwa da mu di a nka da so abafoɔ so wɔn ne ma grana ne ne ma bɛ da da wɔn ɛnso nsa abɔde a wɔyɛ akyi ha no ɛdɔɔso te yɛ srɛ ma da na mo de nyɔm na kyɛ yɛ to nsa abɔde no so yo asabere kuma ɔnabo bewa ɔne ayɛ ne wokani na saa bere yi ɛne ne nuanom ɛna ɔmo nam dwuma a ɔmo kyerɛ ɛba na ɔmo wie abusua na mo pɛ bi ama ɔmo atena ama yɛ ɛdɛm ase sɛdeɛ ɛyɛ nana ntwibo si ako saa bere ne badafo maame kura ne nso ne abusua ne sie neɛ ebi a wabɛkyerɛ wo dɔn wabɛbɔ nsoawa wabɛyɛ biribi akyerɛ wo dɔ akyerɛ abusua yi yɛwu wobɛtena ase koraa abusua mɛma wakɔ aba asɛdeɛ ɛsɛ fata bi ada nwadi na abusua ɛbɛsom sɛdeɛ sɛ ne fata
ɛne deɛ kɔ aso ada yɛn nso so yɛ sramomo a anka meɛ megyina saa berɛ a na megyina ama anuanom mmiɛnsa okay saa berɛ yɛyɛ sante a ato a ɛbɛyɛ a Madwana Assemblies of God sɔfo ɛne ɛmɛko panyini ne firi tɛpa ɔmaduru ha ma aban ɛne deɛ kɔ aso ɔmaduru ha ɔmo akyi abɛn ɛne deɛ kɔ aso ɔmo pagya no magye ɔmo so aman megyina saa berɛ a na megyina ɛma me wɔfa yaw ɛde gyima wɔne ne nua ɛyɛ bɛrima kwabrɛ twie ɛna ɔmo nua yaw pia ɔmo sɛ Madwana ɔne nana atwe bɔ osi akɔ ɔmo ntiri hwɛ mo saa ɛne sika yi 50 Ghana cedi 500,000 monye na momfa nka papa nkonya engu fam ebusua na bɛgye nti yeso ma ɛne ayɛ da aseɛ yo ba dwa so asan ɛfɛmɛ megyina ma wa nua amɔne ma me ade aya ne ba amɔne ma sɛ yɛkasa so atisi ɔsɛ na ade nyinaa no ma dwa na ɔno yɛ so ɔbaa ne sɛ ɛpema hanan ɔbaa pagye na paka okun pata egu fam bɛgye nti yɛda na se Abusia nyinaa na jugosi akɔ ɔde maame krane ne abusia nyinaa ɛnkyɛ bia mo bo sɛ santen bi ato ayeba ɛnyɛ obiara sɛ ana ne aya hospital nursefoɔ ɛne adɔktafoɔ nyinaa ɔmo aduru ha ɔmo ba bɛkyerɛ ma Joanna ɛne abusia ne nyinaa santen no a ɛna ato fɛfɛɛfɛ ayɛbɛn adɔkta ɔmo ana aduru ha ɔmo kyia bɛn santen no a ɛna ato no yɛbɛn santen no akyiri no enye obiara sɛ ma Rites ɛyɛ sɔfo maame odifoɔ saa bere wɔne ne hokani nana apɛw ɛyɛ konkontire so nyima ɛhene saa bere nana aduru ha wɔne ne nkontagye no ɛne ne yere ɔmaduru ha ɔmba bɛkyerɛ abusua yi sante no a ɛna ato a ɛbɛn eyi abako ti sante na ena ato a echi aba no ma Joanna ne classmate fo nko ena echi ano mama Pat ono a na di classmate fo na anim om ne om chia ena Mr. Brony one ne yere enso di sante mu enso abode ena duru ebra yeto anso abode so Metuaso na no metuaso esi aya yenya bema Ernest enya bema NSA one aya yebra daache ana omote da makum e wo ayotapa enti obaya okwani som 30 Ghana cedi ensi yenya bema daache so enyu a onfanka aya nasi enkunya egufom Father Pamzi baby obi atrase ense bia bonsa santi bia to ayeba Pamzi enye obi asa waye nkofo aya majestic ene tani Omadura, omobala chia oni abusiana. Ti sante ni fitia, ene de kwaso. Na mapeja ajuwe mo so ebra. Yetoa enso abade asi. Ekuyafo yene waka hombi. Na chese dwa ho. Sante no a ena ato no. Chia ba no. Ebra omo chira nyina no omani di omachi awia. Mama mba bia tena maye. Ze mamfo ne dwa ho de makoka ho. Ti wo moduru ha wa same nya abotre jeju wo motata mu wo mochia e se wo mo ne didi ma me bidie sante no a ena nam jomu a echia abusuan ebra sante ne echia no na yetoa yenso a bode ne so ba jwara kwaso na fa waso afam ye me gira ma eya amatiwa amatewia kasa amatewia se di a wo de fa ni ka achire o so ba ya ne di 50 Ghana cedis Esi aya Pamzi aya mada kwa obeje so eyinu jo amfanka ampa Father Pamzi sabe na aya ko fo ma na duru ha o mo be chia ebusia no
Money, my uncle for. My uncle for mine every day. And Auntie my power. O mine and I'm Jomino. Danny boy, Tani, and Auntie Dawson. Woman, every day. Every woman, my young pine as I'm Ketua. Tomsy, and money, my uncle for a man, mamma. And on a cocoa blight with this antenna chair. Woman, a chair, a Busiana. And money, and Chambers of Santibia to Alba. I was strong tower at the national school. Saturday at the church for any school for me, Omadura, Omabachia, and Busiano. Probia Saturday, a classmate for any teacher for Probia. Catching Crobia, Omadura, Omabachia, Onia Busianina. And then about 20, I am a Joanna Simona Wood, Tokobia Busabia, Moma now on CBB and Chim, Madame Sapa, and Mana Mufrigo, so ever chair in Seattle. Santana and every German strong tower. Crobia Sabre School, Madame Rita, when I can hear Damara. Omania church for any driver, AK-47. Mr. Anya police for you. Oman Edra Sabria, Mochian, catch a crobia. All the things that you have booked to now. And Yazam get to and they are Yama, Ibico, America, Ibico, Germany, Ibico, UK, Sabri, Omunaba, Probianti, Omochia Busia. Yet once about the answer. Madonna, I need your castle. Only I was saying, I'm from my son family. Major Sabria, and Mijama, I am a by assembly woman. And Jabia, and any crew, Mr. Dussay, and Babachia. And I want to send in here. Yama and Suninuklu. Also, Mobile, 200 Ghana City. I had Tediana and Edia 200. Tediana 2 million. Madonna is so fair. None of us saying I'm off and come and move from. I said, I've already more my by assembly woman, no dance in my you Nana country and Chibosia. And I am a Quani Joan and I was so after me. Bijama, I am country, Mammy country, Hidium and all. Also, by a Busia. A man who contained the room, Nabusia, I will free a Hidium by. I was on by a wood your 100 Ghana City. And see, I am country on a Quani Mamma Joanna, Usual. Movanka aya Mompata Ebufo. Yeah, my Joanna for a family. Make them around the other masses. And I call you now, baby, because the masses said the Casaxon. I see you about Procopa and I was sad to say. Sanana could tell you, in Anna, the attorney, who be a mess up in my hand. I'm Joanna J. If I can't epata Ebufo, the regulators and them saying, I see, and I must. Yeah. Mesa Sisanka Ebesubium. Obiafa, a hanky view of Fama. Yacha Bobi Bano, and then Medicaka say, Buana Rano, yea, and Sunny to me what the crop. It's you who say, O hanky as Raton, Bachelor said the city, name for the amount. Name Manu is a hanky and you the name. Yakasa Buabano to Ubatutum Radeno Abeje. Ebiana Mobro, Odia won't one ever. Yatwa and somebody else. Antomia, Obesa Santi Biato. I Alfano Municipal District. I am Siawa, Honorable Martina Apia Yantachi, Obana, Etibia Beswa to Santre and Abduma, Odin Tunumo, Ewa. Mijama, I have Dracosi, on the Dracosi Piampe, or the Sunurosu no more, or see the Sunurosu for Berina, Omokaobi, almost I enter a more combo Baco, I chromosom, I have 50 Ghana cities, and so Unijua, Faka, I am Pata Ebufo. Mijama, I am Margin, on it, I am Nemame, I am Antiquadi. Omo kromusem omo pebako lady yanda galasi ensi aya about kwani so enu do afaka ompata egufo
Mijama, I sister Sawa on a Niku Chas. I saw by a book from 700 galaxies. I see about Kwanisha, and you have on Patago. Sabe, Santa Atuya, our municipal chief on honorable Martina Appiantati, MC Obana, on Juma, Samri Ocha, Abusia. Now, my baby, Amanatra, Amai. Sabre MC Watransia na makomana akwaba ede amaye na yatoa yenso abode yenso Webster College Pamzi da bia obi anu ni anu nyina mfa mason fami me jira ama Webster College Webster College Betia fomo betia na amokro dia mu sabre school na kwa kopie betia ko o mo se ne sika 100 Ghana cedi esi fada Pamzi so na no maame ne busia nyina mo fanka nkonwa mu fo enche bia be nsa santi bia to aheba ha manfo enzongo nyene nana edruha oba betia abusia no kofo odonti ena santi nam juma echia abusia mejina ma ajubi ani ajuwa ma me komai omusie ne sika sidi aduonu 20 Ghana cedi manye na mfanka nkonwa mu fo manfonzo ngonyene one ne dom kofo ohodo nti no mochia yo asante krobia kotoko fo asofam ene aya umame oba krani ba beda akwa mijirama aya strong tower suku pono one aya payimpa woda suku ya madam reta one aya rokani danoa ana esi bibia chewi oso oni suku fo moto sante be che omo ba ya omudi 100 Ghana cedis esi aya asante krobia kotokoso ono maame eyuju amofanka aya ere nuafoina eyuju amofanka aya mompata mfana de omisa ase krobia ewuni misa sa abredie omo akoma mu na mo ya bia school na omo sa wa do soro po a obeye ere ama ka chile krobia o ma janyum wa ha de na ebere be ma na ebetimi abo eti anime retwa na ya tia bi ensefo no ena aje ama wo mo yere no eti anyum no ena eba ensa abodi ebeturu ha That's
enche santi bi beba eya wo djuma ya fo awoni mo ye djuma a motor cement ene nchense iron rods omo firi kumase omo dudura omo bechia santi no a ene nam djum omo peda di omo so ene amaye ya twa ensa body ne so Edi baby for us family. Sansa body see edi so. Ansa na to abusuani nyina ya wom. Edi sabre mi gina. Na mi gina ma aya ana ni aya. Hospital ewa akosia secret ma. Na wo ya adwuma ho. Adwuma ya fo na se. Oma sote. Se wa sia. Oma ba wale ya sabre wa se akanchegu. Yebubu nana okata wase echi kra etiana ni aya ma me ne mbanyina ase omo ba ya no sikai 100 Ghana cedi eyo pepe ba ko ezi ofe na ni abusu nyina mo fanka nkonwa engufo yo bijina ha na yo ba ku nani ono mma nti na bijina ha titru ansa na ato abusua oba prani ma me da kwa enche bia ana ma yete sabrishe kesese yabo apa na de no na chisikasa menne ma bisu afo ya bector fo ama pa ya ba ha e betra ase de o se ye bia ya ma ne ye fefefe anwumre ya bisu atena ase num sikasa se de bector fo kasa kire oba da apo ne na bisu ya ne ne matiti unti bector fo so mo ba ya o mo no mo patrons mienu na na Mary oton katia hima na na kokobe hima na bector fo abada kwa ya mejane na da ye ho papa wono ma enim sa asam to na aka ye kru fefe na okono apa ya besie ediesie die sabre wo kwa sa da bector fo kasa se de sekuta yensem 1000 Ghana cedis aye 10 million abada kwa ensi uso ento ma na ento abusu ye nyina enim sa mbade enti yensa kan ya na da se bi mra bio ya no ese da masi